bo ba sunsun so a timi hyebo ana abo me say ya me yesi enso bedu ho no ana me ye na ka che janu mame na eye me say nkoye ana me sika sama ye basa sunsun no so do ba da aboka wo ana so na wo na kan ndi saka da na obeda wo no me sa ta no mimi ni ho kasa ni ho ayi bia wonu ntimi de wo mu fefi se yo ahefo sabre ene da so kwa ya bo de apiem ewo asante agona ade nyina na Felicia na sabre ene eduru na so ye no se de di kan na da bia se de di kan ka kire mu se amamre ne amane ya desua ene nkyerɛkyerɛ ye fa sunsunsɛm ho fa akom ho bakosɛm ho ye okro bi wo kwan akro no kra bukra fa so ye bia sa akro no kra ho den e de manipa bibi se wo betini akakro ni mu abakosɛm ye wasanti kro bi wo ha ye friend se wi amoase kro ni nyane di pa no kro ni di pa o ye di hwambo ase twe kire no ye de ho abakosɛm nyina e de bebre mu sabre mo be ken ho ya ma ya de nyina ya bro ti akwa abrowa ya ma akwa ba e de basa isi brother do na pumti sai ni adom ni amusunya da wo na omiye de da moase abrowa de to ha ya de sua tini nam kabiabo abrowa de kwa ni duabo de obi go dua na fidu bi ayetia no ene nipa na bodua na dua nso de onya afre sunsun se wodi bodua sunsun no anye nyina nko sunsun bi twem na ene hia otimi gina duabo no ndi duabo de gina wo nipa no papaye eso ene obi go dua enya ene na mo bone nso obedi nso ene dua na obi bo ebenya duabo de efi papaye a obeye ene ntumedi a obedi abrowa na dodo na ta aka se obi o weni na obodua enya eno ho na ehwehwehwe mu di anka asunsun mu ana adua no nsu abafre de na bodua na ase bosuma abafre na bodua o mu di asem ndi so mu di asem na se wo a wo bodua no di fa ehun so bi nsu timi bodua na dua na dane afọ ho no ana so eno dua no na wa mu ni na ase nipa na obo ni dua na wa ni na o na tua blind wo hu de mimi se ebia na nipa na wo bo ni dua no na de na wo de to no so no na ntisa enti won so bitimi bodua se ma de we sei na ya na wakomi kunu na waye mi sei ma bodua na nipa no nso gina ho a obi wo no odwene ne hunhun sa mpa edua na wabɔ no enye no ko mi ka se sa sama de tumi so entisa wa na be de ebenya ti ano no sa de ne se sunsun no di asam na se ye no kure se sa nipa na asam na wo ka na entisa de bitimi adane aba so ine obi o wani no obi nso wani otimi de yes ade ne di eno nso wo na memfa ne sesa abrowa se nipa no wani sabia bunu ma no sisimu na so afram to nso nyama e de abodua to nso nyama anso dua ni no no ankasa de ne honhom atini mu no aye adwuma na man to nso nyama na na bi otumi be etimi yesa bi otumi obetimi de adu nya sa bi otumi edin na emom se wonya sunsun a wo den de a na nyaw na se wonya sunsun a den de ho ko hye se de hye awra wa ha edi a obetimi age o ama ho ato o me ba hwe akra mi ni bi kwa ma ye beye eduno na eduasa se obi abu obi dua nipa nkra ba frɛ na se bi kura wo mra na ni dua no obetimi aka kire opin se wo ma na futen so nya na ma wo nipa wo gina ho kra ba bia obi wo ba frɛ nipa na obo dua no kra na obeka se wo no de oma ba omo ba na se suma no ba ye frɛ suma no o ka se nipa we monye se metimi ade na me ayebi abrowa mo da ne ba sa mo da ne guni so ana sese so wo wa dwen se wo be so wo se nipa na ye kra na ne kra ne so bita wo de a ya wo de a wo ye no e ba wo so a sa na so akopon ho anu adu ade ehu ya me mama ba ko ni sabi antonzo nyama na aguna oda ne kuru mantoa ba sisi a se wo gina na afre na eno no ye wo sunsun bia one aso no wo link ana se one no nkita ho de bia ho no de sa message ntimi de command tonzo nyama na ho de se ya na ye ka ho ya na ye nte ho asi o no
Ni nyina fi otwe di ampon. Honhom bi akuta twe di ampon. Musum hwan yi honhom a enam wiem edi akoni abenye na akuta twe di ampon. No ono a na hwehwe papa. O de boni ayeden aka ho. Bayi yi odi enyo. Senye nipa ne boy. Amina na abo bibia. Do de se ya de, do de ye papa. Amina na abo. Yewo honhom bi wo ho a ono no asem bia si awuginem. Nti sa honhom na asem asi na awuginem. Adenti na ono ntimi nko asuo no ho nko ka honhom. Na ne denti na obi timi ye bibi. Na wo kasa wo ye ho adwuma na wo bo nsuo no aboso mama ne eze. Muni munwa we nkodi nkuta ho na sa asem no ye ho no munye mu fama na mo nko ni nipa na enketimi ye adwuma. So mo nyina ya honhom. Ise niwa se ni ho ebe de na honhom na timi aye adwuma na mana ye. Enti sa honhom de sa message na ko ye. Ono no kwa ono no wa boade bi ana amo bi wo ha. Esukro ne de ma no. Ene de ye wo mo ntemu asem. Ene de mi honhom se sunsun bi akosunsun bi nchen. Akoye ne akoma nkuta ho ama na se dia mama wo se ni ja cheme de. Ende mi nipa de mi ntumi hu. Na emom yo mo no ba kire se ono na akoye bibi awie no a kire se fa we to ha. Eno na ye me ma asabi. Abra sunsun mama blai. Ende mi ena mi che se ni de mi hu bi. Wo hu bi sada. Bet sunsun na enhyehyɛ ye. Ono a na me ku sunsun. Emo ni mo hyehyɛ ye omo de ye de omo ye. Enti se na okọ no ma ne bribe so den yo. Ena mi nipa ne de mi hu. Ba se ono ni nipa ne sunsun no kokasa ne sunsun ni de enuma na ya. Na so wo se ni mi nua na kokasa. Ti munfa we ntu ha. Nipa yi ade aye no metumi ahwe no. Munye sei. Munfa de we nyese ni na mi ye ni ye dia. No nso timi ye sa ade. Agora yo nipa bi wo ha wo wi ase igbo ni bi enya no. No sa ade no. Ebinmu kogigi nduro bet obebebu oba ye sa ade na so bedu ba mi netimi enya no. Obo ni dua o simi de bo mi dua enya, bo mi dua enya so that pro da ba. Betimi ya. No sa na duro na kwaje na watro na na. Se nipa de enfonfom le wo nipa. Se ye kura ye de ye timu. Se mefom a me won fa ho nche. O wukuno na. Me fum ye kura de kura na yikula. E de kura de. Wukuno no wo sa fum no ka na me ka chiro. Na no mati asisi pachi konfo we ni ane e de na si pachi. Agora sa nko mo ne we ba so. Ya ki ko fa duabo ho asemi ngwa de ye ba so. Na se bi wukuno an na won ne ti asasi su sesi e. Se mi ya boso mi fi wa wukuno se bo da bi kira na nda. Won na fum sesi an ka wo. Bukra bitimi afukra so wa jawale. No mon de ba sa mbumfu. Fum. No de ni bumfu. Sa ni bufu so betimi aka so wa jawale, wa jana wale. We jawale. O be jama na hwo. Ene se nka me ka se me jawale ya. Mi ma mi nu firi ma na di na nkoma o kan ta me be. Ni ko ko mi ma mi no braza. Mi ami ni mo ho hwe. Ekosi baby. Se o mo asem bi o kra na ya. Ono ma wo hu se wo na e se sunsun fufuro na bo wa mane. Wo na ye na ade a on ka sisi. What I say? Seriously, my phone. Me yare di menti ase. Iko doctor na ho ntome. Oba bibi ani ho. Na o ti ho. De me ya so be ko nwia konfo foforo. Uko du ba. Nwia na bo so no na be kan asem na o no. Mo na be ba ha be kan. Wa yesi ntinya ye ni si. Yeah. Ansana ono no di bia ama o di bibia ma ne bibia to aba abeka na nze me baba akwo mo ye ne sa de si wo ton no On che no. Na me ba di si yes No mche no mjana kwa. yes Agora ye kan bia bo ho asem ni die. Kumenya wa. Kwan be ne faso a kumenya wa ti nya wo. Nya wa ni nyine gina de me kan ya so. Esum na wo papa bibia ye no kro. Uye bibia ma no kre nye adwuma. Fine, se ya me wa he. Me, mo so me kan no ka kire me se. Eda ya wada de achifiada.
me kunda kete ba akokra so ni kwan se yeda ba e beda so si bet ni na Inchiana. fimi nkwala be ena isi su a ma du isi die mi je tu mu a nya ho kwanhia ma me no yemu na me chire isi su no se bi be fa be ma be se me pa ansa na me ne bi hia na this word insani akokọ be mu so na ansa mo so mo ne fa de a ene ansa na wo hu me na bro won ni wo mu e na ni wo mu sasan na wo ni mi no wana mi ese me ye na yi ma no hwe be ma ya o to bo hoyi mi kuni wo twa kwan afi esu anwia e ba asasi so ha ansa na me ne ko ma no akotwa kokwa e fa ansa na me ne tena ho ni tu aba fi ase so ha na obi za na oba kan to nti se me ne ya kasa na me ka se sei ni sei ya awura ndem fo asa ma me so na mi twa kwan afi ansa na me ni wotana nti se me no anya asema ye me no ni kan asem fo asem nkwa nti so no de bibia ya no kure sunsun ni se mfa ha enkwa ha ene se me ko ba bi na me to be se ya ma ko ya wi ni fanza na me to be se ne se kwan ne mu a esa me ja akoro onne wo me ne me ho enti se me to be se ne se wo se ma me nkwa ana ndi na wo se minim de me ko be kwa gusi dabi ndi no kura ne ye wan eno obi won so ye kan obi be ba ne nchen o se ye fre busun eni aye adwuma enso efi se mi ku fi ni ncha he ene nkura dako na obi ba ye fre busun enso so obi ba ha ne se ni ye na bisa ama na ntuwe se ya mit na bisa ama a bisa nso ameka chere nkonto bo ba akokora me o to na zuma na ma na ameka chere because base woni ana base mi free su ma se base ni so na na ni ku nza na me show base because me se aba na se no ya se ne be kan ombe ma me ni so aye te se de o ma ba bibia e se e kire so ombe kire mi se ba we to afu mi wie sa de ni wie a de me so mi ye bia na ma hu we betin so wasem bia nso a e pepe bia nso ma no betna ha me no be kan o be ka se nkuntu na no ni sa na ye hu na se enya hu me kura me nya hu adoda nkunwari bi da ni tu kura fi se ni ma me no kura mo so me kan me ana na je ka se me ma me jere do me ma me ama nkwa nku jere do antete akom me yi se mpe edwa na ma me na be ma de me ko no ho ekropon a o ma mi gina na nim si a mo kote ni hwie edogu no fa de fa mo si asa ise bi a fi bi wo ho no ma na omo aka che mi se ti ngotia na kasa ni dwale wo na me ka che na ho si ntiri mi wa ni na so hu no be bia fu bi se ya na de na hu ni wura ho no ma na no si dane wani ehwe mani ame dane mani si me ko koto ye no hwie adun gu mi ti no ma me de me nsa fefa mi ti bi si me na se no ni si ese ye kwotete akom e ko dware wa duwe dware edu me hu since dem ni ma me fa mu nti e kire ya me ba he ni mu ano ma chese se duwe dware enso me ko ba bi ma en ka se obi akoto ma balaba obi ayesi mu bi da yeso no ni nyina ne wo no kore ti no kona mpesa me kan si so ase no se ye adwuma ye enne ebi mu abeba mu a no kure ni e fa pi adwamambo boso mo so mpa adwamambo boso mpa ye fa no boso mpa adwamambo enso ne bi mu de bo sa wo kura wo mi a kura mi tu ni hu no ne dress ne kura ni se wa ade ase ngoyi a jinse mo enso woko wo ho a wuti mi se ade we ya kwan wona musu ye nye wo be de na wakwa woka ebi ono no sa bia na ofa mu onye ne sika na abrowa we dia bo ho asem ne ka ba de asem bia ba bibo sisi a sa nkomo we ade be twa mu sisi a
Ase me so me hu ni say ya konfo mpanimfo na asoso sa nipa no so amom so tim so aye omode wezi a waba na ho agya me pesuma wi suma ya suma si no enam ni sikenti obekre no de ama ende anso anka me na nkam senki tubu suma anki hwe nipa ne kra ene ni sunsuma ewo ni mu nanka ye de tu suma no e de ama nipa papa mi ntwa wa no esi ya me ne wo kase obi betimi abedi wo nkyɛn kyea me ana baba bedu nkyɛn bosomfo na wono wa na enema bi ani so hu haban hu we afi obehu na o se akoma kan obehu na okọ konfu panyin na se konfu mpanifo no akọti busun hu o se ne ko afi haban na wono ene na ama nipa pi empedom ewo no na nka bosom de ka wo ne dom kese e wo ho enu kura na pagya wani but saa de ya mi chire ena ama nipa no bebi obi kura be di chia ma no a on beso be ma nipa na be di chia ma ami ade os mi ami nchen ha kura mi hu bi ya nipa nsi so ono na tene ho ya wo ha ese wana wantimi anko na wantimi so bosom na mpini ama na amfa anye de ese wo de na wo de bibi ma ensenchani pie firi ho no a etisi saa de no ono ankasa wasuro duro ni ya nshira so amfa ama dabi to no a wonti wo ye yen so de we bi apie de e ma ni nya ni bu ase o wa amfa kwa amfa so na frisi awra ho o free me nchen kwa ubisa na wonti nchase enso di isi awrechi no ya be no ba di na di isi awrechi o abro asabre ahefo ye nkomo na na eguso aye twetwe no se eya disua o ya na de bia bo okotubio na de bia to na dachi aka kire njima roa enche bia de nkomo twetwe no ba wi ka yakakuma na wa ho ase na sipe nso ni nkiri mo nse sipe na ene ejina nokure ya meka ye ya so we de na sipe timicho sipe ejina ne ma miensa so obi wo ha musom na he mra ma se yesi na waye eni adie we ni se bitue se menne wonnam se na se ekọ baabi abo pleku obi de ye aduane ye ne se den ya mediro ami hu se pleku ne den aduane nya de se mensa ebetu mu akoma no bu ha se pleku se pleku ntwe se pleku ya na de na ba ko ne de ye aduane uchi wakodi a no se benya ho asem enko ha o se mediro enne fine sipe no so de gina mo so fanso ye dwamambo ye american fanso ye se 20 ye what I say ena bosomo no e bia me kese wo chiri bra na obi de bra abewura ne nipa no so wote abosom fie eno so na efe ne mra obetimi abu nsasa e bia entwada mo jani to na etu o entwada ena de betwa nso a etwa ben na awhwe a ne na awhwe ne mu a na sa start e fe ne mara bisade de be nti na abosomfie yesi a ne atebosom ne dan afiri no se de obi mfa mpla no atanofo no e de no na me sa abosom na metimu we e bla de ba ha no unji bla yawra unji bla e wen ji bla ji so ye bra na wo ba na wo se wo ba ye wabisa Njira. Bia brana bubetunga na ya bra. Obama wa de mu kokko ekuta. Ko ba mu ora de am. Enye nsu busu na wa no. Nti bo ma nwa ba mu atana. Wo bisa. Ese nsu na be kan nti. Na enye mu bi fa be wa ni mu hade butunya. Nti tene tan bia ye ne so ade a. E de mu busu asa na ya kanchi. Se kwa bi beba bia no ye bela
ade se do be ne dwuma na se obi di bra kan wa na mamre no nti se me de won no yes ade ne dia nam se nti ko no bra na nkasa kura nchiri bra nkasa ani o so mi so wo che wo de ni no she no nchiri bra obi o kasa che wo nchiri bra mbo nchi abrana awokum official se wo komi a wo na secret nkola ni bia na se wo bi na wo bi obe obe me ne che me bet se de si koye no na mo me ma no san sem sim ya me ken ya so me me ni sei na otwe me ensa na me di na me no nsu nti me ente su nti na me sa de na ho da ko ba ko no san si no se omo enye mo me ne me yenti na me di abufu eye na me bi o me abufu me di mi ni unse no so mo ti me choose pi eno ho no chime tweme ensa na me no su nti me ente su san si ye me kan ho asem akoko mu twa ye na saa da na akọ no aduanum no me di bi ye bibia de to so me no su me nua no kuro ya nso atabanda papa omo sa amai ali banda isu ne kusi unze kremufo ne su ne kusi na oba be ya amamra ho to efiri ho ne de me hunu se me ya aduane we ya bufu semunti medimza wo mani ade chi emedi no wo man fa sa de ni ti nan de wani de aplaneti fridge na ko na woni this ya amamre e be to besi woni ni mpacho ansana otumi na sa ba leta so na me ne me ho se bufu wo mu wo we de no akọ ata so so wo ma me ne koye ma nti da bia ba sisi ya na mi ame bojo se mi yesi ya na medi no so mi sa je mi pi ba ho dia nti abra obi be di eduro e wo hia awra so se bi ode ne ho ba beja e bia na dwuma wo yi wo so na kontu se man ye basa efia wo timu emu nsem bebre na so bi di edura wo chi wade ade ma wo be di edura de wo chire ye pleku di ebi nka wa eno pa ho a no kure e man kontumpo ma wafa en twatro ntu obi so ena pa so wukunu ye ba be man de obi e be man de ne wo ntimi zizi ni se owale nti undu na oyo ba de wukunu ye ba wajasi ndi sa na wo ye be makura ne se e ma asem no do so ko mutimi ka chiro se wo pese obi bia yi se ade ade abedwo mo ye yi a so ba na ba ko na na to ne ntena anye sa ufie na wo mu no suban we mu no eno ne ya to ade ama wo ndi se wo wura mu a obi bia ye bia ni ndi do de abeja ye no wa nya ya ye ntumi nye nso eti ma me ka chiro so ati ase enti ejina enema hodo bibiri obi obedi eduru a asem na wo na wo ka kire na opa obedi so opa woni so ndi se woni so na wonya wa asem de a wo ba obeduru ha uju amamre wie no mo chiwo na o mo dodo ana ho to na kwa eno ano no me sa no wo san ba so obedi eduru a mi ankasa mto me ka chiwo se kuntumi nti sa ko ko so obedi eduru a mo abusuafo amane echina bi busu no kokun a na de amane e be de e ba na bla se ode na ho se wo make us any pakro we nyemfi be du asem no aduana e wo ho eno won se na yesu na ye omu no abonsanfo hwensem bebre de man ndi se wo a wo tebo so no se wa nyusu wa adwen a ye committee kura na se ko mo kan ho asem wa nyusu wa adwen a oni asunsun bone be to no ma bi e de aba be hawo ama wo boso ndi kura wo no be kofem ndi se wo hu se ade we ye ba na boso no ka to se ade we ye ani ba na de ba mana anese me ha atan kwa mo dan ba ko mo ha na bo e bi ba nso sa de na so ma ne ade on pa se bi mu school no bi yira na oba o musiko busa omo so mo anya omo ma me ya de ma na akwa ipa na esi ni so ha no ono omo aba no ma ba ne ya ho ma ne na wa de ni fon le mo ha na ba mu bi ba
Se ni phone ayɛ o school sometimes na 5 6 na no mama meji mama ni 5 6 to bisa ya na me say bisa ne say ni phone ayɛ o se ya phone say na ayɛ o se ba se na wo pe o ma mfra bo sumu no se de me ne wo kase ya o se ni phone ba o se bisa ne say ono so phone say na wa fa no school no no to Otuwa se me mfa se me no start is as me ya no ni am o mo ji mo ayo o mo sesen wo wan kasa na wo fun ayira ba ko me bo a ese wo be pe wo fun ba ko na ayira wo tena wo ko school ni wo ru school ni mfi se o se mfi mi ni ona mto o mo se bo fa fun sen wo ho se ende ma mi ntini nkai o mo si bisani ye se na ma de ma fa de be ko be tuidi do wo de ba kwa ira no ni no so na de ma kwa ira ho no wo wa fa ni onkofo de 20 o ton wo de bi chiche wo de bi mama na wa ba wo de ba kwa ira de wa juri ha ba be pe fa ni sika ma me fa 5 6 ni si sha ba mu ani se ma ko ndi so obi ade ayira mfa nse se edusuan de ti se bi akonya o ma konya ho nse mo ayira ana obi ajapade ayira si aweti ni bebe bedru no mo kire wo se fa wetu ha dia na wo di su se wo do akoma to su se wo de ade ni beja ne bia ba ya ma awre no di na se ni na dia wo no kasa wo beka so obi betimi abegina abosom so no aka asa no ahye bo kakraka sa bo se ni wan ntimi ni so a o betimi amaka to se wo bo na wa hye no ntimi ni so nti bra fe na je wo de wo ahye awra na nkasa wo kasa wote papa ade betimi amahu se wo bo na wo hye no wo hye esi a enya ade na wo kan wo ba ebenya ho asem nti bra fe nti wo fam na beba no se wo fi se wo ti eba wie na obeda ase na afi wo age be ka ho se wo de be ka ho do bia ni problem na emom mo anim ne de enhye bo a ebebro so eso wa roja no madaka ndi ani o nzo ayi sunsumi de onim se de wo nzo butum sisi se sa na bitie obu o ba sunsun so a ti mi hye bo ana bo mmese ya meyese enso so bedu ho no ana mi ye na ka che janu mame na eye ese nkoye ena misika sama ye basa sunsun no so do beda awoka wo na so na beja ni mo kan enti sa aka da na obeda awo no mi sa ta no mi ni ho kasa mi ho ayi bia wonu nti mi de wo mu fefi se wo beja obeka na wo hwe wo na nti mi bi ka chere na se ade we ya wo ibo na wo na bi wo so a wo nti mi ka se ne bo na wa hye no obi ti mi hye bo no ni so bo na wa hye ni so a wadwuma ne so fe bi ka ho nso ho ni nyina na meche se bibi aye no kore obi o ha enti sa nso obaye de na no aka ma na ye sa abre no sunsun ni ntimi nyama nse first ni se ya me suma ne ka me fufu no so obi ba wo ha ye nchaje ye nisika ne di ndra ene fi nipa ene fi yenye nipa da sanye na manwenu asihire ne se wo baba be yesa first na basa na oni anu ya se da se ya de no sawa no ate haba na tuji na ya de na sawa so ti ya ne ba no timeti ana se wa haba ewo titi brana ya akomne kan ya na ne yakomu so obi usum bi wo di ade ekoja no hwe ma yare na hu to wi na mo ahye bo se ade we na wo ba beda ase na epese ni duo no wa mfa ama musum betimi abaso konfo ne da ese poti haba we ni yesi ya ebetimi ama yare na sampa afa ewu a wontimi mfa ma unso ntimi mfa no ko ba bia afa na musa beba musum no so de chopa ne ade sabre no sike bia obeso obeju bi obeju ene obekwa kofa ni obekwa kofa ni o mfa ho sai be se no so ene suso no sa no mani nyina no wo ye du ba bia ne ye de bible sam ekekensem na so vo de sam ne wo mo a ekekensem na onipa no
sɔfo no mɛhwɛ no metimi ayɛ sei ɛyɛ sunsun bi na ayɛ bose nipa bɛyɛ mo ma gyi ne ho sika nyinaa afɔ bɛba no na kapre ko de betua Njabra basa na uti sa ai ahaban ni tuje ni mu a na asɛm ni nyinaa kɔ awie na so sa de ba wa nzi no wuti misled ma ni babo oh sampa ya mɛbɔ asere sɛ nipa na sei na aba nti abusua na aboa no ɔmo se de ɔmo bɛba de a munya nkyɛ ende ye ne mamre ne ɔmo gyi tum di a sɛ masere bi ama na kwata aza de na me ade me di na sɛ me na me na me ye na no me bai musom ne kye no no e twa Emilia me twa Emilia hɔ ɛne ye bae di dwa to akosi kopɔ bɛsrɛ ya ma ne ewi akyi enwan a me di tware pa abosom ne kye wo ne ade na na motɔ no me kɔgye firi obi o nti wo so de aba sɛ wo na wo bɛyɛ no abɛtete wo sɛ me we ni wuye ani afe na we nso sa abɛtɔ sɛ ne bɛka sɛ me de bosom nkum me benya so ahu enti no kura me kɔɔ no bosom no tu kosua na enti me firi kɔtɔ de be sɛ de ko be yi wase wo ba na nfa wo kyi ni no ma wie no na me nsu de me srɛ ne sɛ no sɛ me ye bibi dia na ɛsɛ no nyina ha na popote no ye frɛ no no ba di nyina tuaba ni be o hedem ha ne nana be ma no sɛ akwa no nsi ni pejana na sɛ yi di ko dware no o pejana de na beto de ana abra bo so nkyerɛ bɛ ya so ni ono sɛ de ni kenya on kasa ni kunu ntwemu aka sɛ emu bi ne gu ye yiska na omo no ade ne oba obi di ebi ho nso a oyi ne nsensem ade bi mo wa no ya nado da umachi ma ni so ipi aden ya o pra homanachi obi atwemu sɛ nipa ko atwemu no aba hebra samprensa usu mi kem ni akole di kania hwehwe ho unhu sɛ intention enso nam ho ade achi ye hwe intention bi anso ni ho sɛ wo ba mo ne ne tem nso ma ka kyerɛ me sɛ bosu mu o mpe sɛ wo ba firi nso di abodua ate ne nkyɛn a wo mpe obi yɛ wade a ɔno a boyedi ka na wo mu betimi a onye mfa mo no ba ma ne ti ba ma no dan nye wotimi yɛ adwuma sɛ me ne no yɛ enkyɛn kora sɛ a basu ma me afro ka da bi nkyɛn so basu wɔn mu aduane na wɔn ba ma nti wotimi ato kais akoto ba ma ne de ma na ba na akɔ hɔ na ba ma ne de ba afoforo ba wɔn apam esi abɔnten na wɔn na obo nwia na sisu man ba no ya ga ba no ba to se ba ma ne ja senti mi kunu mi o one ya ene bo so no kan dem zen ko nipa dem zen ke da no ne bo fo em fa fufia eni o nti se bufu na o fa hai o da ba ma ne de o mi ni wa ha de mi wa ha ni ko dwemo ba wo ku ada ne ma bi so se ma mi ko fi ni ba hai ma ya kwa mu ha u ba bre wa na fi o mo ro ba bi won mana ana da o ba ne de ade ne se wo twen ha de ne mo first na bi de o ba ma ne de mo de ne ma be fi bu so se o se e ma ndo ba ba nto de ni me kusu ama ba ne hu se ono so yo ba one ne ti ganna na dwon na uja fu ku jam na dwon ti o wada mu ahoma na chi nso obi bo me ni o me da ho ne nti mi no bedroom ho obi bo agwo na nso obekuto ma me siro ma me huna ma ne ma fa che me ana ma yo de okwa ma boy no edo ba be hye ho aburu wana se ma de go no kra wa me da ho na me da ho no ma na bia bibi bo ma ha na so mi sei ampa ne sei wo mi bedu na yi se ntiase bise mba bise jana se ambe papa kofa di twi no de chena no so ma base ni mpija a transfer bo ma ya se jana na ade ya ni di timi
ade a ɛwɔ ne nsa no na aba no ne nan mmienu Obubu no. ayɛ ɛna sɛ ya wontumi mpoa no na ɔda kɛtɛ so Obata we ande. ɛne dɛ nso ne mmienu na akwadaa yi mpi abɔnten hyɛ dɛm ma mehu nea menyɛ me ho meba ha tumi kyerɛ adwo mu yɛdo yɛ no koraa afei koraa na ɛyɛ kɛse nti baabi asɛm yi deɛ fɔwaa daba yɛyi ne pia ha a yɛda ne duanbla do nyame obia ne ho hu na wansu sɛ mila ne kwa no bɛka Ni nyina isi pe na bia. de bɛyɛ a ɛso mu a bɛyɛ de ha yi a yɛda ne dua no yɛtee ne tie ne bɔɔ no sɛ apoma ma ne kuta alega no mfa poma hwɛ abangye bia ma na afei a wɔne ɛnante yɛtwa aduane no ato poma no atwe Instant one twa dwana. Bi sɛ mila mu nyina ɔbɛka sɛ aduane yi twa nyina ɔmo nyina bɛyɛ wotɔ dwan wedan aduane 3 years kotɔ dwan bɛyɛ bi twae to poma no atwe na ɔne nam aduane yi nyinaa wodi bi ne wɔn sɛ ɔna ɛkɔtɔn me no Yo ahefo ne ya ge nyina na Felicia na sabe wate se no no etwen komo no ye sha se fi bia boso ye be pie sipe se dia kra ni sipe ma ibo wura ma ibenya kuma nyawa ne ono an kasa na ba mo ba ko se na sabe o di tu gwa se kwan ye suma fa so o kire do ntia roa so bi ni ga na handa so wa kunto ne do ko so bi sia wa du ya obi tumi am obi tumi agina ha ma ne dia ma betumi am obi agina nso no ma bi o ho no mo a isan ka bɛyɛ ankɔno mu so kyerɛ sɛ wodi aduro na wodware ewade ɛbɛma wodware ewoduro ɛbɛma wodware ɛne ɛwɔ aduro na abedi no aboa na ebetwa no wode ɛbɛyɛ ama wɔ wobedi bi nti adudie paa de nya de anka wo a wodi aduro wo hɔ a no yɛ sense sɛ ne wo nua ne di kura wadi ama obi no na edi nyam obi mebe bi o na efe di wugina ho e de ni o se wo blessed be di shi awrade a no ane se wo tutu na aba be obi bi obi a na okọ ade aka ene aduro bi kura na ye ya se ni ne kwa haban ko e ni ha temi se odi shi awrade ni kwa se o feel so bi abodu ya body o mo pe ni se ni no o se ni bi ma no kasi nso asimesi ana de de ndo ya ne na ham awrade enuma pa na shi awra ka wo hu se se adwuma we de shi awra wo de fa ni feature a we clear adwuma we ama nse obi wo ho a efie abonsanfo tata obi wo ho a wo ye adwuma a entimi nyina so nyina ye fikuro na yamu abusua bi mo wo mu a wo ye adwuma a enkoye ebi kura na ye fie be yie na ye sa de obi wo ho no okuta sika obɛyɛ adwuma sika ne ntumi nyina no to good and zemana ne nyina yɛ sunsun sɛm kuro ya what else enti sɛ bɛba saa no wo bedi hia awra na wo de wasɛm saa no ma nyina de gya no de a sɛ ba bɛyɛ ma wo hu sampa sunbo obi wo nso a ebi a wote a abusua ma na asase wote so asase no yesu adwuma ayɛ ana efie bi no abusua fie bi mu ana sɛ yama na abusua asase bi wote so wo yesu adwuma bi ama nye yie edie we no obɛyɛ a bi kura na bibi hyɛ asase ne so ne emo akɔtena so since sɛ sunsun no wo no ɛpɛ wahwɛ hwɛ wura betimi ayɛ ho adwuma ama saa ne mene nyina afi hɔ na wade jabra se bi asase obi bi asase ama wo na bi bibi te so hwɛ wura betimi aboa wo ama wo sɛ timi aka sanity ni bi nso di enuma saa no galense adwuma se hwɛ yɛ pa ni kura mo nipa miɛnsa o ye galense ayɛ galense adwuma ba bi wɔ kono mo bi wɔ boase ne bi nso su ayi side mo nipa miɛnsa awrade nti ana me ka ne saa na hwefo obu sabe obi a yɛ pɛ ne ma pa ti na yɛ san kofa ya fa ti o sɛ e bedo mo aboa wo mo na wo ho nso amama ni amana adwuma di abre nya bre bia wo mo hwɛ no nso na na mo konfo ya sɛ bi mo nim di nso watimi aboa wo so bo America sɛ bia wo akontu bia na sense mu na ho ni ma no nso na to nso so
Russia why no. Yeah, do my pan. You want to my pan. Go, yeah, and because it's a my idea, man. Go, you can say, well, yeah, do my. And she's got a bridge, so be near my scanty donation. Maybe the Nipa means. I mean, I'm from Black America. Oh, Black Americans. I'm about. I'm on the two for man. Okay. One say, if you may do on by and Emma Haddy. Soon as the Nina, Bian could be in I some pa. And no look at Yo, I have four Sabre, I didn't know Pambo. I don't know that friend and the Felicia. I'm not. Emma, what they say, you know, a train can come on. And the fight, it be a book, Missy Pichire, and the Kumayawa. Try Granny Abion. You will never be a sad brown. Ya come.